pro be a 2 for school for education bigger quiz kum chacha Christiana wuni ene 2 for say for education ye tan to amahama kum chacha lumbe wu ya onko choni di kakakra na otu obi din copy we na 2 for school bigger quiz or chocolate left said do call Arabic school Christiana wuni eko said so just obi na kenkan man answer na watimi etwa movie no we mu na 2 for school Ghana for mami no onyam ni a wote market out on wade Ghana for ni bebrebe senko for we mu kum chacha nom na 2 for school ho a onum school ho fa so na 2 for self education ye ti koto mahama Dr. Mahmoud Bawumia ba won cha beka cho se me saba abesrewu di me ya de papa na oto boma me ti dokon ne nchinam na kum chacha na boji se ahorosapo na boji se ase kusie wani gina ho ka cho se free education ye ti to an ha ma na to dimika kosa lie you see awu aji soko tontoma wote pankro no ultimate market woja obrogo dwin dokon ho nkofu bia hu nye mahini se asantefo akuapemfo achemfo asantefo se 444 no akanfo no momadua ne fufuo ne to ne banku ni ade ne enkranfo tinkran dokon ne nchina mo se dokon ne nchinam ene hebra mo bre mesi ye nyina be bre papa efie na de anim because wanya anyansafo bia ma metumofo entie omonsem papa se kum chacha so for comedian ene your friends bigger quiz na pam say de hwe nkruma bu ho ene Christiana wuni na e ka kire say free education nyana dokon na nchenam munye hwe na ye nyina ye wo mfie nan na mo bebre papa so le ko to aba so won to free education kra anya papa ye kra bit ma to school fees I say dollar ba form I mun ko to school fees obiti ayi obiti ka so a na head na to ayi na vrungu and yeah it's too late late mahama ba obeye mu fokin we see it's too late mama someone to abano it's too late and kwala ni go school and na die mu behu Helen Andrews here Minister of Education say na sisa nkrofo mu mpe school na ba ne say it's too late na do ni su ho enti na die mu behu mama mutie rap no ye kan na mantie maso oden mo nkwala maba as a complaints ne ya doso e magana ni bia complain bi o ana ma hwa about 20% no enye mmoti ana beto aba ne ma aban no ya na yeto aba no e ma asa aban no ya na ekosa ala ekogina wiem to aba no ma asa aban no e pre kura sa aban dada na wetwem no onkum ye nkum no fi wi ase kura eni nti na candidate ode bampo de jamana yere poison no no anka no ho no mmienu nyina nko so ngana no afi de mu complaining the oye juma hospital bi anim also pa unim obi hospital abisa no se be 4-5 months ni cases be na aba hospital pa diarrhea and vomiting abasa adentia yensuo ni yenduane na yedi enom no omo ndi bio omo wia wo sika no good na omo tu ho na ntia o ma yesa yare ni problems nya sai sika no omo de kranua ne papa wa abro kire no mu dio bibini be hu nyansa na akechire abanwe enya hu hwe kra as complaints ne ya epi obi anya di ne nyina yenhyemie ni embresa yakopon de adom ne chen yes 4 years ne betun a ya to aba se ye nyansafo enso wo hwe direction na aban no de oman no ekwa na kire se direction e be boayen direction na omode abrochire niam di bi e be Ghana enso yesi konkonte boayen kako momone kobi adwene na America se da Ghana for tim especially youth na youth yet me atena se NDC for say omoba
24-hour economy adwuma baako edipa miensa beye we kɔ no opon ana we akɔ abra yenim John Mahama sɛ odi kan bɛyɛ ɔmampanyin no anasefo teacherfo ɛkyerɛ ade emfie maako miensa otimi tua aboso miensa pɛ saa baage no me na meka ho bi ɛno na mama mpɛ John Mahama asɛm besi nnɛ saa bra afɛ no ma wie school a me yɛ me service wie yɛ na me to aso akyerɛ ade yɛ adwuma 3 years otua 3 months pɛ yɛni Mahama record we so ɔno ɛba adwuma ho asɛm magunu adwuma ho asɛm a ɔmfa nyɛ hwee saa bra na magunu ɛyɛ dede sɛ yɛhia adwuma ayɛ no ɔka kyerɛ sɛ wada ne odwamfunu nti onsuro sekan demonstration ɛne nneɛma na ɛkɔ so no ɔmfa ho ɛnso ne yɛtumi atena hɔ ama saa nipa wɔ yɛ abɛdaadaeɛ so ɔbaa ɔde 24-hour economy bɛba na adwuma baako nipa miɛnsa akɔ enipa adeɛ no ɛyɛ baako pɛ just one stream mpo wɔsi wɔntumi ntua ka wɔntua adwumayɛfoɔ ka ɔbɛdaadaa ɔka kyerɛ wo sɛ adwuma baako nipa miɛnsa bɛyɛ no watua obi aka pɛpɛɛpɛ a na watumi agye adi wɔnti na mekasa adwen no ɛyɛ koobi dawadawa kako konkonte banche ɛne bɔɔdeɛ kenke adwen a na medi ka paa adwen no yɛma adwuma adwen no nyɛ adwuma yie etu obiara betumi abɛdaadaa including obi te sɛ ɔmampanyin dada Mahama odwanfunu no yɛtumi ma no bɛdaadaa ne agye na adi sɛ ɔno na ɛyɛ Ghana Messiah ɛnɛ ekosi sɛn Ghana mabunu Ghanafoɔ nti woba no ahyɛ video no wae hyɛ ne nkɔfoɔ hu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ T00 ha sei ɔmo traffic regulation so deɛ ɔmo di so yie papapapapapa na woyɛ list na ɔtra traffic line no a asɛm ato woyɛ list na ɔtra wo fie ne ɛde obela brɛw wobetua moma yɛ ka no kware bi wa ha Ghana fo yɛ nyaatwom pa o yɛ nyaatwom yiye ina lack of knowledge ina ɛde nyaatwom ba wodim nyansa wo nyɛ nyaatwom da kwasia bia yɛ nyaatwom wo yɛ nyaatwom a that means wo yɛ kwasia wo nim nyansa wo yɛ ogwan wo yɛ nipa mu ogwan emu ne ewe na nkwasiade a Mustafa ye yikrampo no onipa da se ne betimi asore se oba be defend Mustafa ya wo sa mmoyade we yoye ne ho emu ne ewe kra na obetimi akasa ama IT asante because of Mustafa issues we anke wo sa to emu ho na krampo no Mustafa no wokum no wo honom na wogya ne funu to wana na ebusuafo be fa ne funu e wo honom emu ne ewe kra na obetimi enya akukuduru ese wogina asantefo asase so etoto ayampia me bia ka asante manwura wo ye kwase na ade na ye wo mon kwasiafo na mokasa na mokase ena efa hekosi he na ye de na se jime kasa na moka no mumu hina na ne kurom obi betumi enya akokudu abegina mo asase so atoto ayampia ema bia keka ma ahemfo eya mo jimi na ye mo anase mo adwene na mo mpese mo bema na ye adwuma ana mo pese mo foso adan ye jime fo keke ni a Mustafa request no eno an wode ama no na we kura wode ama na etufo bo wodi amisi atoy mu hona na nkaese wokum Mustafa na ebusuafo befa ne funu wo hokosie no ede mu asem ne nkwase asem nan meti se jimifu bi ekasa na efa he na ekosi he na asantefo na moti asefo na wo ye moti ya wo nwirem wo ye kwase yiye sa moti ano na etimi a build kuro ebu a wo ne nanom ema wo ne nanom ba bi tenan ema wo asase edidi so ede hwe o mabusua besinde wo kromofo wada ho wa santemam mumu binom kra mu ni machi ya ka kire mu se mu fi north mu fi water mu fi ha mu fi ya ba wudu okra wo fie kra wo nim se mi fie ni ana mi fie ni maka santemam honom wonne nanom eda ho eya asantefo ensase sunduma besinde mu ye very ungrateful se wo fi no fa hwe nodness nko abodompem e wa asantemam asantefo ahen na obekwa ko hu so ma abodompem ewo northern region na se meye 10 gram a nyansa bi anim timi de na se meye motia na mehu nyansa sa asantefo eye motia na se wonim sa nyansa we a ewo se ye boyensem ma won ye se ye respect won sa motia no ene hu se wotumi ko eje won fa hodi asantefo ko je fa hodi kura sara Ghana ba bedwen se ye ba beje fa hodi sa bre no woni nanom na omo ye 10 gram no omo we fa magimi se moa motia no hu nyansa se ye se eje fa hodi woni nanom na omo we fa hwe se na motia fo na omo ye won krom ena edo wo kon se wo beba ho wona wo fi northern region no
asanteme mu hɔ nom no ɛyɛ wo Europe ɛyɛ America de ma wo asantini mfa wo krom hɔ nyɛ hwee ɔma hɔ medie hwee wo na ɛdɔ wo kɔn sɛ wo bɛba hɔ monsu anyansa kakra na fa kwa ɛwɔ sɛ ɛda no momɛyɛ fa nto hɔ asantini mo sɛ mo fi ase drag asantini yɛ nɛ sura no wɔkɔ wɔn anim ano wɔkɔ Ghana bɛgye din wa amonane a ɛyɛ asantefo ɛna ɛde Ghana din kɔ hɔ ɛnyɛ wo krom na ɛnyɛ mi krom wɔne nanom wo ancestors no mo nim ni asantefo ayɛ ama wɔn enti wɔne nanom tumi nyina wɔde tai asante akyi no kware na meka kyerɛ wo no enti mo gyimi na mo gyimi no ankasa mo ne nanom mpo nsamanfo mpo no wɔkotia mo ɛna wo hyira asanteman enti na asanteman anim ana ɔkɔ no boa asantefo aboa mo ne nanom mo ancestors ɛnyɛ asante a ɛnam anya ano de kasa mo anya ano mo nim sɛ ne mo ne nanom nsamanfo wɔn bu afu mu anka mo agya sɛ gyimi sɛm no amount of nkwasi akasa a wobɛkasa betumi atwe asante aba fam uti asante history a ɔman nkae na yɛn na yɛaka na yɛtwa ho ahyia no yɛn nyina yɛhu nyansa ɛte sɛ asante a anka Ghana te sɛ America nnɛ yɛn nyina yɛnim nyansa te sɛ asante a anka yɛn ntukwan fi ankokɔ ne na ne nam arabofo aman so ɛnkɔ ne na ne nam wɔfrɛ ne den Europe ɛnkɔ yɛn kɔ asom adwuma wɔ hɔnom yɛn nyina hu nyansa sɛ asante a abra asante ɛreko abuild wɔ hɔ no na yɛne nanom no mo wɔ yi mene wo yɛne nanom no mo wɔ yi mo yɛn kwasiafo a mo hu nyansa